yewura otumfo Asante hene de ehye yen se ade baako a esi n'ani so ene senki benya bibi te sika krabia na ye de aboa Asante adwadie na empuntio akoso ohwe ye nuanom Asantefo a obi anim se oye professor kra no business bi de obeye won chen so entina adentina yentumi nya bibi a financial institution bi a eboa Asanteman adwadie ene sikasem empuntio enti wa hye nketen se ye moa no wasa kwan no so na ye ma ye professionals a omo wasa nimde ne nye nti ye fa anniversary kwan yi so na ye feasibility report sabre enipa bi a ye de ahye omo nsa oma kwadare sikasem krabea ho enhyehyeye edi dwuma se de be ya enche kra no ye betumi enya report no na ye de akokire yura na afi anamontio a aka e wo se ye fa so no emfie kakra beda ye nim ye betumi aka se Asanteman your financial institution say Asanteman banko say ye send ye befre no ye nim se omo di se adwuma no ebeboa yen ama yehu afi nso so ye bekoso na afi ye bekokọ various schools ni communities na sa adwuma di a ye tidy afi bia no executives no ye bebo omo ye bebo omo chidom na ye ne omo akọ na yakoye se enwuma no wo various communities anamo a yetu nyina over the 10 years no your team bi a omo hwe ama ye bibi e frɛ no impact documentary me sure say the snipers kakra beba but throughout the anniversary no the whole year na ye various activities enti no sa impact anniversary impact documentary no ye ready a ye de beto edwa afi ya ese open so lecture afi bia ye no afi de be ye sononko a ye nyina ye bebu ye ketem akokumase na yakoka yewura otumfo ho na ye open so lecture kese sononko afi na ye de aka asantesem akire asantesem ama amanfo hu se APC eda so etiase afi ya ye no se ye koba nyina no mu akukuhwe ase nyina echi no we have something to be happy about it you say ye ji ani so kakra na ye sampuntunwuma yi no